Abusia ma munyina mwatena se ema mwakwaba Nyansapo Tv suni. Ene yabepie mu wo Manhyia hospital. Na dwumadi ekoso anase ebekoso wo nyina da. Ene se edan foforo kra ya broni beka ne se maternity block ya ye maame Lady Julia otumfo sei to abibio ne hokani watumi asiesie woni mpanimfo ahodo bi eka ho asiesie ama edan no abusua semani sesem kacha ne ene mpanimfo yesi wo se wo mo ne doctor fo mpanimfo nyina da ebom na wo mo bie dan na no se be ya Manhyia hospital wo mo so betumi ayusu anase wo mo de bedi wo mo djuma enti Nyansapo TV yenso ya boa demu yese niam fa Asantehemaa ho ne titiru ene amamre ene de eden nwumapa odo akomate ene afei ayamye dibia ne de besomo ewo ye fidie so enti yebekọ na yakọ akọhwe edan no na mamenka wo se edan no edin eda so eye nana kunadu yiadom yotosom yensa maternity block what is here na chese Asantehemaa nkasa ne din ene eda so medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa enti enche yebekọ na yakọ akọhwe dwumadie no panimfo ahodo aba abetena se na yede dwumadie no ahyehye so na mamenkan wo se konfano chia ban ya asabia no a yewuro tumfo sei to abibio wode babetu dwa se ewosi yesiesie konfano chia ayasabia no yade ono ogi amanfo nkwa no ono nso ewosi ye ne nkwa ye nya ne nteye se nipa dodo no a ye ne titru Asantehemaa yewura bo dwa ya wo mo ba se celebrities ahodo ene aban mu mpanimfo ahodo ba ye no kakra bi na aba ede wo momoa aba eti wedi ye fefe de kese so ne ya chia mu nyina se ye mamu nyina fishiapa na ye chia mu ne aka kire mu se mu amoma ye meboa yewura otumfo si to abibio bronisi initiatives ahodo odi gu akwam se konfano cha ban asabia be se sin dade momra na momeboa aban mu mpanimfo be se aduanan enson ene yete se wo se moba na mba beboa wo mu abeboa no enurudu etipacho so te yenka na se wo nka ho a wada matutumrikai na bra na ba be ye wadoye enunti ye de nyina ka bom na dwumadie no etumi awie peye Nyansapo TV suni yekọ na yakọ akọwem sabre se wohwemfo nyina etwaguo ya eye nananom ahema ewo Asante na womo ababegya womo ahema krobia Asante kotoko ahema nana konadu yadomotoso miensa enti se mekasa mebodin no afiri menifa so a eye mampon hema nana ajakuma difie afei adwoso hema nana ya Asantewa ena afei tepa hema nana pamu yese ahema dodo na nana durowa ene womo keka ho mpanimfo ahodo a womo ewa Asantehemaa mu ha ena womo agye adwa fefefefefe ye ahema no womo ho fesei abusua ni nyina da Asantehemaa mamre ene na mane edi womo so de omani munyam ene o maho fama ebetai ene dwumadie no echi krobia Asante kotoko hene otumfo sei Tutu ya otoso mienu ne hokani Lady Julia ena wadru ha wode nani munyamba beta dwumadie na chi abusua ya mmonya nte yese eye maternity blocker mpanimfo ba betin homam na afei Manhyia district hospital womo etumidi ahwa yafo ninti ena ye maame Julia Osei Tutu Her Royal Highness wadu ha sabre wode nani munyamba beta dwumadie odinka otosumi no kumase abaika chipeni yera sampai nananom ni me na me eyemani jepi se ene dwuma eti sei yeyi me se mimi di dwuma yi ho chiame
Muni mi nyina be ya dwen se krobia Asante Kotoko hene ni fie adununum a wadi e wasikadwa so yi eho afahye no ayefe ayakono ohene ama honie ahenie ayefe papa na ene bre aso se ewo se mo Nyansa na Asantehemaa abeduha enti mo da roma ba bia wutire bia pega mu ba bia wutie bia ma wo so Asantehemaa mame nana bradu ya moto so Nyansa probia Asante Kotoko afi ena webedu abebi awu ya yesro se mu mpeja yemu na ya fanche ye nibie ya fama no ya da maternity block sronko yi Asante Kotoko hene asie ede ema nyina ye wo Asantehemaa mu esansa wo de ekama ho ema ne de echichi ekuro mu anda oba ye mu wabra me ma me kasa enwa munim nyina be ya adwene ese dwuma ati se yie no eye ana onyankopon anhwemu a enye yie yesi onyame usiefo na wanhwemu a na agese wofo ne kura enye fe wabra nanahema nom ekoma akwa abai wonum ewie ya pepepe ye befre Reverend Father Amos Esiedu na wabebo mpaye atudwuma nyina ahye Nyankopon sa ebiamaye sese nanahema nom ene ekoma na Asantehemaa akwa aba Amos Esiedu mesere no osese ne ho na omebo mpaye emfami adwuma na no emfamaye Reverend Father Amos Esiedu omebo mpaye maye na yemfanshi dwuma no ase ono ni Reverend Oscar Yeboa Amoa oye Sensipen Anglican of Penny na nanu sini ya oba dwuma yase so concludemo amen da jenya kopon wasro ne asasira yeda wase ewo obambo wahumobro wadoye ne wodumo a wamana sane abehwe Asantehemaa enmonyam ne ayeye nkan yeso nyina se dwumadi ati sei wodefo betena opnuti o han no ahode ne nyekase Lema wani monyam waso no enhwen ewo bia yi ne dan aye pa ho ntuma ne dadua yi wani monyam atenam na botaya ona modoye so ede sa chede ati sei abedum ye yi wona msama sa botaye abam yeda waso be ne sa maye when erade Yesu Kristo wonti amen Ediwa yebe fe Dr. Kamarudin Koku Hussein
ya ono ni medical superintendent Manhyia hospital na wa be kanin sem kakra e di akire ya kama say efia ono ni fiewura panyin a wo ha eno tie mema Dr. Hussein aba bibi kakra bi a wo se e di akire na no mo ma yemo yensem na yensem doctor Her Highness Lady Julia Osei Tutu Nana Jakuma defeat the second Asantehemaa. Nana Professor Ohineba Boachi Aje Wahene the second, Otumfuo Foundation Board Chair. Dr. Rita Randolph, representing the Regional Director of Health Services, Ashanti. The Mayor, KMA, Honorable Sampine. Mr. Joseph Magnus Mate, CEO, Joburg. The Metro Director of Health Services, Dr. Akosua Omarisasu. Nananom, distinguished invited guests, colleague health workers, members of the press, all protocols observed. I'm extremely happy to be called upon to welcome all of you to this very important occasion. Manhyia Hospital started in the year 1962 as a small community clinic. It grew up to become an urban health center in 1966. 10 years down the lane, it gained the status of a polyclinic. And after a couple of years, His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II released the then training park of Asante Kotoko Football Club to the Ghana Health Service for expansion of the existing infrastructure to elevate the facility to a district hospital status in the year 2000. Our hospital is the only hospital in this country that bears the powerful name of the seat of Ashanti Kingdom, Manhyia. It is therefore not surprising that the facility is the cynosure of all as far as healthcare delivery is concerned. Manhyia Hospital is one of the busiest hospitals in Ashanti region, with average daily attendance of 400 clients. It serves as a referral center for the Ashanti region and other adjoining regions. It provides healthcare services to a diverse population. Services provided include general and specialist services, general surgery, pediatrics and neonatal care, internal medicine, emergency medical services, mental health services, physiotherapy, public health services, as well as various diagnostic services. The hospital is also used by several universities, both local and external, for the training of nurses, paramedics, medical students, as well as training of house officers and some resident specialists. The hospital sees on average 25,000 pregnant women annually at our antenatal clinic. This undoubtedly results in about 75 deliveries per week. That's around 3,900 deliveries annually, one of the highest delivery sites in the region. This obviously led to congestion in our maternity unit all the time.
with many clients lying on the mattresses on the floor and corridors, witnessed by His Royal Majesty himself during his recent tour of the facility. Until this new extension constructed, the maternity had a bed capacity of only 24, which was woefully inadequate for the traffic encountered. The new building will enable us to increase our bed capacity by 16 to 40. It will also offer us an additional operating theater for prompt surgical intervention when the need arises. For the first time, each woman will have a private delivery suite as well as an opportunity to choose a private VIP ward for occupancy. Management and staff of Manhyia Hospital are indeed very grateful to His Royal Majesty Osei Tutu II and Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu for donating this building to the hospital, which has also enabled us to expand our mother and baby unit by creating a separate neonatal intensive care unit within the MBU for the first time. Her Royal Highnesses, it is sad and embarrassing that this seemingly beautiful and busy hospital has its engine operating from a makeshift wooden structure. Yes, the administration block is housed in a wooden box. So are the laboratory, the surgical ward, the public health units, the stores, just to mention a few. The hospital has no purpose-built emergency unit, no purpose-built diagnostic center, no purpose-built on-site accommodation for key emergency staff. Of all those who also have power and influence to effect change, to come to the aid of Manhyia District Hospital, I thank you for coming. Thank you. Obroni Bekani said, raising the tail. French kasemu just say yaboro e dia babrofum na ni nyina ye purpose ye de agada na so say ye bota yentia ene ye hyiemu wa ha Dr. Hussein Abema abakosem e fa hospital e ho baby e free kakra na ne baby abedru na chese wo hwa mfie bebura duosie ne ye ba ye no sante kotoko hini asompa peja to the extent say oma kotokofo wo mu training pitch oje ye ma ye de extension kotoko hini fatansembo mma ye mo ye nsema ne pa waya dia pomtine wo nsem eda na koma so mma ye mfa enije bio ne nsembo nhia nana professor ohene babuachi ajewu ahene awoto sumienu otumfo nye ahene ono ane otumfo foundation board chair na ono so meka ye purpose of gathering shia ye bota ye si eni so o mere sakakra mfa nche Asantehemaa nana kuradi ya domotoso miensa. Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu, Honorable Mr. Sam Pine, Mayor of New York, Nana Jakumadi Fio Tosimieno Manhyia, Nananum, Ahima, Mpenifuwa Moshia now, Board of Directors, Joe Bay Foundation, Mr. Joseph Magnus, the Bethlehem HBR, and Foundation board members elsewhere, Moshia has seen. Yadi asidane enije kese ene ehie mo na mejina Asantehemaa otumfo se titwa bebu anemu mama mu nyina so akwa ababio se ye ba ya sabia dia na sabi ke yimenti e wa ha ene se ala se be hwe ho ya dia na be hwe bibia e koso o ha se
na enche bia ena be fi bi no ne fani em say and social media ba so one hwe bibia na dia to abonti bi won so a eye and say the Julia home for ni bia na efri Manhyia hospital ha ba na awofo ni abata bi da form yenya ne ma be kata ye ho na na reho na ofre ka say dey ni bitimi aya boa wo Oyan so nim say the Julia so jumedi aye di edanakoma so pa and say oni Tutu si to be and a patrons for Sa Foundation enchi bia na nim say one pin foundation so ho na ehwe nkola e wo ehia ayaresa bibri de nyina ka bomu adoka Sa Foundation yo enti oka na say when the kwame bitimi afa so ne di aboa hospital na ainche bia na Mr. Magnus Joseph Jobe obaye say komba be che ade na mse die ne a Osei kombe si dan kitu bi na ka mai pesi esu ade pam ako na mse we say mo be che ade de nyame so the Julia ni so ade ho a boa Otumfo Foundation ni say e be bai apumde o Manhyia hospital na awofo ni abata yenya ba bi da enso etimi aboa na yensa ene na yenkɔhwɛ na se betimi aboa mo na apem omo plan so bi apemfo na we opemfo na se wo kopma de na wanya oba wo nya oba sepe na wentimi akɔ ewa dwuma ene nso hia na de wo ehia pɛ nie enti bona mane wo se na ye wo structure de design ne eka wo ho ne eka ni nyina che so ni o befa kanefa na foundation so afa kanefa Otumfo Foundation so befa kanefa enti ma me ball the Julia manie e ma ono so jitu mu e yele de enti na che se bosia na o se yepe enti o mo sha ase ene Dr. Osei a o beka sa enche bia superintendent ono so jitu mu se ai iya say oka ene say fitia say na empare eduonu na ipe na we be ma ebia ba be ka ho aboa bebre ni medie ne ho fa so so be ba ti ben fie ba ko ne fene ne share say medie ase a ele nyina yira ha ye hwe adefefe etisi na ya menso ncha de abehia mu say afasha edi fa Otumfo say twa be bi o de fie eduonu no ho nyina abehia afimu enti boy Ramale ene na Asantehemaa male the Julia male say em fanka say medie ni afashi enema ye de share Asantehemaa wura ni monyam ene Asantehemaa monyam ina so fanka ho yes ye bi na esi ho nyina ene mi say wura ene nyina ko na asia sorry ko da freedom ponya ko panse so wa hwe nyina so wa hwe wura so ama Appiah to emfie duonu no mabetu ye na yeda asie ebompa ye mani trinkwan ye se ne lenso ebeba ne ba be pa sa word ye ho entuma word ye to ini Asantehemaa na kura bi ya dom obatampa nyina num ne nofo se media ye die ebeboa Asantehemaa se ne doctor ne kan ye no awofo ne apemfo ne nyina benya hoto ombeba abado hu se ai also okwa wo a obenya se obenya oba na enema emfata se beto awofo ni abata no ebinsi bio de babo ne de beta se adwumadi yachi nti beda mo nyina ase na Asantehemaa eso na dana se wa makwan ne de to sa den yiso na nyina de mpabo atechi se dwumadi e bekoso wa hebia so twena po Nyankopon na nanom beta echiri e bibia akopepepe ne da Asantehemaa se na bibia bekoso bia no so e bekoyi na se ne doctor kan ya no minim se wo bisa ba ko no bisa mienu emergency diagnostic center ni na beko asumu na ya hwe kwan betimi afaso etimi dia boa na se adwumadi no so eno so abena ni mu enti ebeda Nyankopon ase ne Asantehemaa wase enti na Asantehemaa nkwaso
Yura Asantehemaa kwaso, Asantehemaa kwaso, Ghana kwaso, Manhyia Hospital yɛnyina yitiri yɛ na Awurade ase. Yɛnti a yɛwɔ ha no pɛyi. Yɛtu adwuma ne so a mpanyin ɛsɛ obroni bɛyɛ ayɛ a na efiri ne krakye. Adeɛ fɛfɛɛfɛ yɛhu no wɔ ha yi bibi firi baabi na akɔka baabi ɛna yɛma yɛhu ne yɛhu no wɔ ha no pɛyi. Wabra yɛnsɛ brɛ to so mmienu Mampɔhema abɛkasa na sɛm a waresa ɛde ato n'anum no wabɛka kyerɛ na nsa na ɔbɛba ketefo momfa bibi enyigye Nanahema tae mongo so ha kakra ma yɛn na afei Nana Mampɔhema nsiesie ne ho na ɔmmɛka nsɛm a Kɔtɔkɔhema ɛde asoma no no ɔmfa bi mɛto yɛn nim. Asantehemaa Sikapo na name Yera Lady Julia Manhyia chairman of Tutu Charity Foundation, the mayor of Kumasi. Nananom any doctor for any nurses and a young nation. And they need that Emma Asantehemaa, Emma Nana Asantehemaa, Nana Kunedi had more Tosomians. And there da ye be pa entoma Edaya Charity Foundation Yera Asantehemaa Foundation ama Manhyia Hospital Asantehemaa be friend Manhyia G ye be ma be wo ye be pa ntoma na yima say Mema Foundation asonte se ni jibebu na na ho ase ye obia se ono Asantehemaa na ye de sabi maternity block betu Nana nom a doctor for any invited guest. Nana Asantehemaa odia otsena na duni ya do makonya so mfie nsuni. Odi ni mfie num no asobatan no. Na opese oye nneoma ebeboa ema because ye nyina ya wa Asantehemaa ya ma no. Odi ni mfie num no ode breastfeeding esi yenisu. Enye no nko premature center and ankola omomre enso ye eno so odisi nyane so na you may di infie no ya ko Comfort teaching hospital ya ko mother and baby unit ya ko hwe ema omoda ho na yema ekma ye kache ma ne se ade ehia pa beboa ewo enkola omomra enso aye breastfeed ana asa nufusuo dano omo da ho nyina omutiri ye na yema ama ye ma omo nyoma na mpo omo adano na hospital ayi omo nyina na yema tua omo bills ma omo ye tua over 100,000 Ghana cedis ye nja ho ye by Manhyia G na ene wo ya ebobo anu ye ya ba ye no ye be home maternity block no ene se ye sitie na asefem na reho
na yɛde mu nhyɛ na nyɛ du bebree nti mra charity foundation ɛyɛ yɛwura Asantehemaa ɛne ne yire ɛyɛ ɔmani da so ɛde so ade hunu sɛ ɔbɔpɛ sɛ ɔmo yɛ maternity block no na kɛsɛ ɛyɛ ne kwan so nananom a ɔmo di yɛkyi ɛba na yɛma faith anniversary ɛbɛhunu Manhyia maternity block no madaroma na nyaade a ɛwɔ sɛ baabi a nipa wo ɛm sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhu sɛ awo ɛyɛ ade a yɛkɔ ewuo ne nkwankwanta ɛna sɛbi ebu wo na baabi yɛwo no ɛnhyɛ da nkɔ yie na wonya baabi nkyin yie a ɛno so ɛha adwe wanhwɛ yie a na ama ɔbaa no ɛne akwadaa no nyinaa firi mu iti yɛde kan yɛbɛda charity foundation ase paa sɛdeɛ medi kan kan yɛ na ɛma deɛ ɛma ɛyɛ adeɛ a ɔmo hia ne yie kyɛ sɛ akonnwa no wodi no ɔte aseɛ ɛna onim sɛ ɔyɛ ɔbaatan ma Asantehemaa nyinaa iti biribi a ɛyɛ mmaa nkɔlaa ho adwuma no ɛno na ɛde no akoma so iti ɛnnɛ Osei sɛ ɛyɛ na Asantehemaa ne dream come true ɛm sɛ yɛkɔ aprɔbɔ no nyinaa yɛnwie wɔ ha yɛsan kɔ children's hospital na ɛwɔ pampa so no ɛno nso so da no a yɛkɔto wo bi a yɛyɛ obiara na Asantehemaa afa a wɔka Manhyia children's ward na ɛwɔ ha no kora madama TV ɛbɔ hɔ na Asantehemaa na ɛde baeɛ madama yɛba yɛnyɛ mu yɛbrɛ mu nneɛma bebree madam patwɔ bɛbɔ ana yɛwie ada no so obia ne yɛyi ne bia na Asantehemaa otua ne kama yɛka wei nyinaa me ate aseɛ sɛ ehia na the right thing to do sɛ yɛnemu this complex after Nana Asantehemaa Meda Charity Foundation and CBM. Omoni Joburg Foundation. Our partner omo. Nyansapo. Name aso da masepa. Nana no madaroma. Ye nyina ebeti asese. Maternity eye bibia so yo ba wakosubi. Wo ye be ma so ye wo ho. Madaroma anya wo ye ne be wo ho a oge akra betima wo ho. Iti madaroma mesre se yenja omasesa yenim se dia ban ne omasitie ye besre se nanyema a didi nda so no aya asodie kese ama ya Asantefo se ye nya ba bia ma block ya mesi se Manhyia ji ye besre ankra ene na omo hwe ye omo te ha se ye moa in our own little way ne ye contribute madaroma enye obia be benya Joburg Foundation your mayama ye omo charity foundation obu ha na wo de usika beso gloves ye besre se na yema ye de ato so no e wo se esom na ye bo omo mre no mre em se na no bi ye be ya ye na ye young boys bi e na omo te se na yema energy mother and child unit ho e na omo so be so ya se enti me na kwanya isu na masre se madaroma charity foundation ye rawa ye bi na de aka na o se ye isu ye besre se enne ebe bi ne fefefe aka de aka on be here gloves, on be here max, on be here PPEs the green. It's a net what we say here. Ye be the Kama Foundation, why ye be Madama, ye individuals was yen soon. May assure say, one person of the hospital they direct. Now the Charity Foundation, they will be very grateful. To Madama, Major Nayman, Namadamasi, Nanyami, Lady, Namisha, Madama, Namisha. It's a Nanya long live the Ashanti Kingdom, long live Ghana. May His Royal Majesty be blessed. Name us on Paso, Damas. Pepe. Na kakra mekandia tuade na na mampo hema kan ni na apart from adoya nkrofo beba be ya ye hwe kwan se bebre beba no adehweso maintenance culture e wo se me ni koso papa abusia abua controfi wakana asem se ni suman wo hoi eye nani o nani nsoso a enkanya de se ye libedi datem enti de enti aye ba adwumade yase eye maternity block a penifo ene Joburg Foundation ene afei Otumfo Seitu Foundation wo mo apejade yesipa ye ma me di Julia edi mu entitimai na krob ya sante Asantehemaa enso edin edaso no ebraso se ye bebo awura dan ni no wo mo atenase a asofo mpanimfo aba fada ahodo ne imam sahodo wo mo abepiepi mu ha abobọ mpa ya madwumadie no ye duru finfini de behia se ye bebo anan na afei yakọ akwakọhwe na ensa na no eye plek na ewo ho no eno na wo kopa ho ntuma wo kote ahoma ma me yahwe
ɛno ansa enti yɛn nyinaa yɛ mumu na yɛkɔkɔhwɛ sɛdeɛ ɛno so esitie ansa yɛ bɛka tete no bompa yɛ ni bi wɔ ma yɛ na afei nyinaa yɛ wura mede microphone ne brɛ wɔ hɔ na wa bompa yɛ ɛde ama yɛ na afei waka tete no na yɛ nyinaa yɛ tumi awura yɛ wura mu akɔkɔkɔkɔkɔ ne ma kyɛw ma yɛ nyinaa yɛ yɛ saa ɛhwi ase a ɛnyɛ asɛm papa na yɛ a yɛ bɛtwa ne yɛ nyɛ na ma yɛ okay. Father. Bom pai. Enyapa. Ade pani aki wi peye ifrew. Na ona ode to ma kuma so. Se insisi ade pepe se fanhye odi kunkun nyanya. Se wadrom ene huhumu akwankyere. Se saade yesisi rade bi Yemma, Umbepa, Abewo, Star Hospital. Yada was it, or Umpo Aduma, what it do? Lady Julia. Now, you know, who said a big say, Obepa, Obea, to see. Radishan, Shira Bushia, Adisha Bushia, Isha. Yen nana Tutu Osei Tutu ni nana Asantehemaa na kuledu odum no soma wo na ensi wo yi ere wase odum ti amen afi yedi Asantehemaa Maternity Block was commissioned by Her Royal Highness Osei on 27th April 2024 in commemoration of Tutu Osei II Silver Jubilee. This block was built by Tutu Foundation in partnership with Govt Foundation. Bye.
nursing services ɛwɔ Manhyia Government Hospital na wabɛda yɛase. Nana Kuledu ya doma etoso miensa Lady Julia Nana Nyansapo pacha me dini die ma penifo a ɛwɔ ha nyinaa ewie yi beda onyankopɔn asese ya fra me se memfa aseda ma penifo a ɛwɔ ha nyinaa ɛwɔ dwumadi a ya bɔ pa ewi ne da ase ya seda edi kan kɔma atwede amponyankopɔn a wama yɛ nkwani ahoden na fe wati wie mu nso so ama toso mienu ɛkɔma yɛ nana no nyinaa nkankara yɛ nana otumfo ɛne ne yere ɛwɔ adwen papa a ɔmo dwene Manhyia hospital ho ɛne ɛma a ɛwɔ mpɔtam ha ɛne ma a ɛwɔ Asantehemaa mu nyinaa ho na ɔmo de afade fɛfɛ ti sɛ ɛde abrɛ yɛn yɛda mo ase paa Nyankopɔn nsura mo afei ɔboafo Joburg a ɔboayɛ ɛma dwumadie yi nso so ɛbɛduru sei nso so yɛda no ase yɛn mpaebɔ ne sɛ beebi a onye sikadeɛ na adwuma bia Awurade ɛnto ne nsam sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nananom frɛ no wɔn mu a ɔmbɛtumi aba abɛboa yɛn Nyame nsira mo afei obi bibia ɔbaa ha watutu anamɔn abɛduru ha wode w'ahoɔfɛ wode wo nimdeɛ wode wo sika bi mpo ɛde aboa dwumadie na yɛka ne sɛ megyina Manhyia hospital mpanimfoɔ ɛne staff nyinaa anan mu ɛde aseda ma obi bibia ɛwɔ ade fɛfɛ a ɛnɛ mayɛ ɛde ama yɛn yɛhyɛ mo bɔ sɛ ade fɛfɛ yi yɛde bɛyɛ adwuma na yɛahwɛ so yie ma ɔkyena mo san bɛto a m'ani bɛgye ama mo san ama yɛ bibi foforɔ ɛde aka ho na yɛka ne sɛ ewie Nyame ɔnhyira mo nyinaa Nyame nhyira mo anka yɛade a wode kyɛe me a nso nsɛm bebree nti awo abɛdan omu ama mmea Awurade ɛnɛ yɛda wo ase sɛ wafa Otumfoɔ Foundation ɛne Joburg Foundation fo de hyira Asantehemaa sɛna efi ɛnɛ kɔ awo ɛnyɛ owu ɛma mmea bio ɛbɛyɛ nhyira na yɛ enigye Awurade yɛda wo ase Awurade wɔn a yɛ adwuma wɔ ha nyinaa wɔn mu bebree yɛnhu wɔn da yɛnte wɔn din da yɛsrɛ wo sɛ hu wɔn mmɔbɔ hyira wɔn webusiafo nyinaa hyira wɔn kwa a wɔkɔ adwuma wɔba fie nyinaa hyira wɔn na asɛm bi a nto wɔn because ɛyɛ wɔn ti na mmea na ɛwɔ ha no wɔtumi gye wɔn awo Awurade na wayɛ wɔ ha nyinaa yɛda wase yɛfi ha so a wo ne yɛnkɔ nso wo ne wɔn a wɔ ha no wo ne wɔn ntena. Let us receive the benediction. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up the light of his countenance upon you and give you his peace. And the blessing of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit be with you and remain with you, guide you, keep you, and protect you. Watch over your going out and your coming in. Watch over your food and your water. Protect you and keep you now and forevermore. Amen. Abusia yesanso ma munyina mu akwa babiem eda munyina mu ase se ebra mwanya na Nyansapo TV amamre ne amane adwumadi a ene koso ewo Manhyia District Hospital Asantehemaa Nkropon Kumasimu ebe Manhyia pa ni nyina ye maternity block campaign fo ahodo ye Joburg Foundation and afi Otumfo Osei Foundation ye ma Lady Julia so di mu tetemanya na na konadu yadom otoso miensa enso edin ebata ho ehontoma ena Dr. Mpanimfo ehwe ha Dr. Koku Hussein Chief Executive Officer wono ewo eye Manhyia District Hospital wo mo bo mu ma ye pa hontoma na ha ene ye din nyina esie na wo hwe machi ha ya de se wo mo anwene mfonyini fefefe bi akenkan eguso broni be kan se plaque ewo mensanifa so ha na de watwere wo so ne se nana konadu yadom the third Asantehemaa maternity block was commissioned by Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu on 27th of April 2024 in commemoration of Otumfo Osei Tutu, the second Jubilee, Silver Jubilee. This block was built by Otumfo Foundation in partnership with Joburg
Foundation enti na busua ne nyina da ne se maternity block fefefe ya de se mpanimfo awodo a wote wo mu den ewo edian bobo ye mu no wo mu nyina nsa kanfu a se praya ya bomu epo na wo matumi apegyade se wo se be ya matan ahodo a kwa wo so aka ne nanka wo nka ye nmunyam hye nanso enam ahonedie eka ho sanso na edan ahodo bia na bia se sentiama awo ya yesebi ewuo ene nananom ene His Royal Majesty Otumfo Seitu Abebio in partnership with Govt Foundation womu akire se maternity block penifo wo Manhyia District Hospital emfa enijuma Nyansapo TV suni ene meni Appiah ene bomu ebaye midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa dasene yebesan so ahia Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu awase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefafam ne honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya de